Sabre order for sutras in your mompaye. Onyamitum for Yadawasi and Anopai, and we anagi wa Yesu Christo dimo. Wa domini mobrohua, Unyame, Odia Domoyen. Now, dear corner, what you near was Sandy Ababu. Your bias one my man in Sapine, Odi was Samasha Yano, Yen Sem said the Royame boom. Now, a farmer, now Manso, and I'm wasam so eduum. Sansa Nano said, she come to Obiana, Omramajin Quansu. Yamia Slow, sir, Rebecca Sampano. Ona, a soon you are Kodana Achichewom, the sunny sun wom. Another already a bomb pie yesterday to me. I will be able to start him a bray. What in Nada, or the how, or the come, or the Yarwa. Too much dear to crane. Oh, already this is the time, this is the hour. Speak through us to your people. And let your word reach them for the Lord. Touch them through your word for the Lord. And let them see your miracle. Let them see your salvation. Your Bible says we are not fighting against flesh and blood. But we are fighting against witches and wizards, principalities, powers of darkness, occults, demonic spirits. Whom I am for your new home. Now so more pretty. We come against them. Amen. With the name of Jesus. Oh, yes, we come against them. Amen. With the blood of Jesus. We come against them with the tender of the Holy Ghost. We cast them with the blood of Jesus. In the name of Jesus, whosoever sitting somewhere, wishing has fallen, failure, we come against you with the name of Jesus. Since the Bible said, no weapon that will form against us will prosper. Any tongue that will raise, we condemn. We condemn accusers. Amen. By fire, by thunder, in Jesus' name I pray. Lord, speak to us. Amen. And speak to your people. Amen. We are ready to share your word to your people. Oh, yes, Lord. We break any pride away from our life. Amen. We humble ourselves before you. Amen. For you to use us. Yes, use us as never before. Amen. And we pray for our listeners. Let them be a blessed today. Amen. Let them be a blessed today. Amen. Let them be a blessed today. Amen. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. Amen. Orofo anano pai ebetie onyamkopon asem. Na onyame na masam so ebaji me no mienu. Menim ba bia wugidi adu, menim ba bia won kyerkyere aduru. Na so ose yen hye akodie nyina, untimi nyi ba akomienu mfiri mu. Ni nyina na ese wo hye. Wan hye atokuro bede ba bi no obonefo na obesrake wo. Ye pai bone se nyame ma yenum asem a wode ma ya bai enye nhirama wo. Na asem a wode ye fa yenum abai enye nhirama wo. Na enya wogye. Enya wogye. Emra ye wo mu eye mra obonefo na ni abre. Entra homa obi emsewo. Entra ma obi na dawo. E obi ane ni gidie na obi ane ni kyerɛkyerɛ. But hwetro no mu se asam na onipa de ka ni twro no mu a e na odada wo. Eni twro no mu a na odada wo. O se yen hya kotade ni nyina. Yetima gina aweye bre no dada afo na de adi asie. Na nam ne goma ni moja na dance die ni so no be den e be di ni sunkunim. Orofo, this is the time, this is the hour. And from Bible ni agro, and for country ni agro, and for nyame asem ni agro, asem ni GPS, I dey nanti akọ heaven. And this a one nanti asem na odi akire bebi akia rough wa, obagira kwan no. Na so bi won kokọ, na efe ni kire bento a. Kire bento a no ti ase. Omo yare kra, omo ko hospital. Ekuro tu na onfa drone kam. We yen kyerɛkyerɛ wo bi so nkyerɛkyerɛ no no. Obi so nkyerɛkyerɛ no no. Na no Peter se hwan ni na yentie. Enipa ni ana awurade ni na yentie. Entra mo obi mfa ni baye enku. Heaven ni de obekɔ. But se wa anya lucky a. Obi di ni baye ni susun fi ho bɔne bi ebayaw. Na wo fra dom na se. No fradum na said, there was a time na many guy be kasa. Why don't we junkie? Oh, Krimo. Office in girls a guinea baby. Nice guy. That be South Africa. Mina kwane kasano. Akwane there be a humia. I say, ah, brother.
Debi a wo hye watade ne de. Ka menyama hye bisa. Debi a mehu na wa hye suit. Wo hye suit kura wa take in. Wa bo tie na wo kɔ. O hwɛ me yo debi a o. Minim no onye Ghana ni po makase Ghana ni. Good. The one day na be ni hye no say brother. Menya wa ye ntimi advice no. Say drugs ni insana ye no onye den. Onjai. Ɛna be de me sa to. Ni kom sei. But this is to come because no man you sa. Odo sa come no. I feel something in my body. I feel something in my body. Man you sa. The minister to kanya me asam chere wonu me de waka chere me. What you share? I was Sunday school teacher before. What you say about come? No a Sunday school teacher before. Emre bi atwam. It was still the connection is there. Yeah, yes. Abraham me de me saka no bibi quality. Nyame ni paso tiye me kana se bibi connect ye bibi woni mu e wo mi mu e connect ye enti bi kura no o introduce no ho kire me no on pese be yi me sare dey afiri so me fa me san to no so style why obi e say why then wa tuturo na to atwene e na okita drugs okita nsa 24/7 obi ti ba bi na o ye no na obi kire o say obo mpa ya. Don't break evil. Don't curse. Don't do this. Okay, I don't know where you come from. Media minim free. Na minim ne edi machie. O kan sam 2. O si en so ntie ruade na asam. Ne en mbobon na o yeden. O tan no. E bia nkyerɛkyerɛ bia wudi akyire no. E na ɛkyerɛ o sɛ ye mompa ye. Emreki bibi, ense bibi, enome a. So obi ade ayira no o hwɛ na sɛ obɔ mpa ya dome na sɛ on fa ya fa ho. But nemu say unmu say wudi mu hu bi dia ebe fa ho. That's the thing no. I mean pass what must here. Question. Yesu say de na wo so asenti due e wo mo se baba o. Nemu de na wo so baba no onye den. Onwie. Obi ka si due a. Due wa wo kesi due. O si due. Ona ofre papa se boni. O si due, ona ofre papa se boni ye den. Due. It's a case. Okay, Acts chapter 15 now. Abra Paul ne Barnabas omudu Paphos no Bible say amrado no na opanyame asema yeden atie ento otonsa frɛ Paul ne Barnabas so omumra ne honu aso no o say na odinsini bi diifo bi trofo bi yeden e wo ho aye fe no by Jesus o sori tie se ompase o nyame asem beba amrado nyeden enchen Paul mu hu say wo ye osia kwan pese nyame asam ye den ebe ko uyo nipa osodi tie nyame asam wase wani nya den enfra ankosi dabi na munum wana ni ya den come on. I don't know the teaching na obi ebi mu face. I mean but kama Yesu na mini pa kasa good dingum na obi tie pa ebe je obi kama Yesu na mo so okoto bobe dua babi no ka che bobe dua ba ne se me twese nka wo de oboso aba na so aba de waso abontwere domino oya den domino amukọ ba na den awu asefo say enye dua yes what you say eti ana mente no ma bi ase abra Judas Iscariot okoyi Yesu maaye no oyi ni ma wi ya chi Yesu a yedi na sem ko bu no fo no oye den onu no ho wasan diskane ye den e call back menua be ma wuchie menim kyerɛkyerɛ wudi akyire mema obi nku na bra woda ho asofo esie wo no wa manesa so asakyera bia na wo die wa fa ni bayia na ne ho mbone na anya wa ma akoda keta so na wo sɔre ye wawuo bia no do aye no akɔfo obi yire ene wo Facebook social media sofo am repu nkɔfo aye chi wom ye twa bibe ma so ye niba bebre sei wade ya yaw na wakoye na ya chew na ya bo na ya kun e ho no kwan ukɔ James Rate ene minim kyerɛkyerɛ wutie but ye nu masam emeto sintidua ne mo ye de hyew den se sorry bompa ye ase mommɔ nsam na muntie afom Jesus tie mu abra wasɛnua no so no say covenant na no ne naja wo no
na covenant no asa na jare ye rafi to otiam se Eli Eli laba sabatani maja maja opame na otiam na obompa ye obi se mentiam the Bible said empa boy adia ye kasa Yami ba answer call him na chance my busy. Enti odofo we de yedifamu keke na ye be tie nyame asem na wasomai kasa hese waba say worship ana what the fabra na ye be friend direct ye betie nyame asem na we ye de we famu sanse enipa bi nti enema bi ase enipa bi nti enema bi ase na radio ye chire mu sede be ya ebia ono kwa ne nam so no wate enema bi ase na wahunu se sei na esa wo ye den wo ye sanse ne nchechire no ama ene de nipa bebre di gina ensori so wan kwasori we ya nko heaven masori na ye last week no ye ti bibi hu bibi se nanka oba no a owo abura na no onum se bipo no so na ye besoma awurade e wo Jerusalem anso Yesu Kristo e ma ne hu ye se emre bi ba na emre na du ase emre bi ba meto me ho nkogwagu honam nyina so ampa this is the time, this is the hour odofo enti memma obi nadao wosu betime sua twero no na watwe obi timi yi baabi no akata baabi so no de ye debate ye nye chi wo nyame asem ho enti ene anopa yi nyame hyirawo wo nyame nya okese wo nyame until na num hyirawo Christ onka ho onyum free adomu enkwadomu ompegyawo na onya okese wo nyame hyirawo ye betie onyankopon asem a ebema yatima di nkunim asam a ebema timi yade ye ho asam a ebetumi am yatimi age ye free obonefo no akwambone ne ndada ho enti secretary, are you ready? Ye betie onyankopon asem radio nyame onhira obi biara a sabre utie ye ne na onyankopon onyao na orempao Christ asumdue enkan ana asamu a yade ba no yato din e wo potokasam ese being a bridge se wo ye bridge ya ka se bridge ya menu mienu ye bridge se de bridge tie. Bridge is a structure that make to overcome a river of a valley, something like that. So bridge idea, you see, Eddie across Ukraine. Bridge idea, you see, Eddie crossu in Suo. Bridge yadia yesi edi twa amram edi free akwanya babi ekọ akwanya babi so aja enti se akwan bi si babi na se kwan no ni twa no emu odin ensuo bi tim beda kwan na ensuo ri da ho eketwa na so ebedu babi yese Ghana sabre June July August ensuo timi toa na ensuo kitwa no na be kakra na trafa ekwan mu nyina and he said one your bridge anto so a it take time bebre ko so kwan no ma den o ma ba fie ontimi kwafum no ba fie enda bo ama etimi hie isu ensuo dware o ye kwala ne se basa no a ye ko gina ensuo no ja nti se obi ba fuom a na ya gene ne ma na so a ne de atwama no agi aso a ne de atwama no nti yen ya dware no na edware na patapa de ne bi patapa de ne bi nti we ka we ba first time yetim yeko swimba sorry akodware we tom abrafo ni tom na
omo no mo wo ma misim to na baba dab de bi na pra omo sre mi sa munni ba bia me frintia hallelujah amen enti bridge aya de a eboa ema onipa timi crosso ade a eye de so be den obe crosso enti the message ni ato din say being a bridge bridge aya de a enti yemfama ya bra bom kakra okay Genesis chapter 2 Bible say abra awurade ebo ade nyina wi obo nipa no ade bibia hye nipa nsa na wo kire say ade bi wo ho a duaba bi wo ho a aye nkwa eni owuo aduaba a ema nipa nya den enko obodefo no be dada nipa ema nipa ye den ekodi enipa de kodi ye no na fi enipa afri enkwam aye den aba owuo mu enipa fi enkwam aye den aba owuo mu enti no ne twa se enipa ye den ewu enipa wu enipa ni nyamentam ye den eso ye den eti there's no communication anymore cause abere no na awurade ne Adam no ye den ekasa obviously to anytime without make appointment but afe na omonti awurade ye den enka biu there they did a bridge enti na ye bewu owuo enti ehono aye the first Adam yes a obaye odi me no miere nyina ya den ekọ owuom enti ye shabere no aye den esisan my Bible tells us something in Acts chapter 15 verse 45 yamuni pa yanka bi wo me he Corinthians or Acts? First Corinthians chapter 15 verse 45 kabi wo mami yamfa won fra wansa ne abaye yayi amen no say Sara nso na otwere se wase sa nso na watwere se Adam onipa odikan no Adam odikan no obeya okrati ase de minu mi ori ye okrati asefo sa na Adam beye de ebeye ye na Adam odi akire no ebeya honhom a mankwa mankwa he's talking about the Jesus Christ of Nazareth amen na enya honhom de no na edikan na edikan beye Adam na mom okra no de no he talking about the Adam anyame di ka bo no se ne seso ono e na odi ka ba ye hunamu de okra ne de no obaye bone e de ko owuom ansa na honhom de no reba ye de eba amen we are talking about the nature of the Adam so said bone no a ene ewo mu no enya bone no ewo mu no ay Adam bone no ana wo emu ewo mocha ni mu abedu sabre ewo mocha ni mu yesi Adam na bone ya den asayema bone asayema Adam bone no ewo mocha ni mu enti na wurade ama Mary ni obema anya den anna nsan ye den ya wu Jesus because Joseph ni Mary die and can the same the blood of Adam enti no waka say whom Adam no because he was pregnant with Holy Spirit on kuku na nyi say no enti ono ne blood no enya oba ni bema e blood say de menu mi ori de ne oba ni bema de no enti ye Adam nana enti na say sabre no eno ni moja e betimi eden a breaki bone na mayen ni afri owuo ma eden abankwam enti Jesus be ye bridge emma minu mienu Yesu be ye bridge sani e be ya ye betima kwagya ne nchen sani e be ya we can cross the valley yes sin na e beda ho owuo no ema ye no enti no ka no John chapter 3:16 was sani onyankopon to wiase ne se wode ne ba wo ne kro ne ye den ema ye na nia wa chini dina ye den anyira wonya dan kwan osini mu na ye den enkwan de ewo
ne mu na nkwan den ɛwɔ enti sɛ wonyi Yesu ni a ɔdɔfoɔ woni nkwagyeɛ ɛnyɛ me na metwerɛeɛ sɛ wonyi Yesu ni a woni nkwagyeɛ ɔno ɔde ne mogya no bɛsɔ fam sɛnea Adam baako bɛyɛ bɔne na ka yɛ nyinaa no Adam ɔtɔ so mmienu so aba de ne mogya bɛgye yɛ nyinaa anka fɛs bɔne bi anka nipa bi yɛ na asase mu pai na wogya ba no ɛnɛ ni hɔ bio what because the second Adam baba bɛyi saa de na yɛden afi hɔ the second Adam enti be a bridge no they will accuse you enti Pharisee for no sorry yɛ sɛ ɔmo ma kwan ma papa me bridge Roman for no sorry yɛ sɛ ɔmo ma kwan ma papa me den me bridge ye kan ho nsɛm bebree ye didi na tem bebree to be a bridge you know you pass this kind of things odofo ye ba be show nkran ne ye ba be show nkran ne odofo ye wo hase ye ba abe show nkran to be a bridge you know odofo you need to pass some things so say bridge ya dia ye nante so bridge ya dia ye tietia so bridge nya dia ye de to your kon ho da bi bridge ya dia ye tietia so ye fa so ene ye de akọ ba bia eye de ma ye se ye beko enti se even se kwan da ho na se kwan no railway ekwo so kwan no a na se ya nye bridge a enipa afa ho bia de bi om ye late on appointment o de Antwerp a o Kodonia ai Mosela o fa Antwerp airport wo no a kono a train ye den e cross kwan ache bia 5 minutes bia no Bali no e be cross Bali be cross enti Bali ni be cross a you cannot pass o pass ya obewu and emu bebre obone fon de Bali ato ya brabo so obone fon de Bali ye ka Bali a ye ka border ade a wutimi nya den en cross wode bebre ato ye mu bebre kwan so enti ya maye timi nya den en cross o fo so cross a na de owuo obu abusua na obi ntimi nimro 80 years ete kura de se na ye twam obi 50 years obi 40 years ontimi muro obu o ware 4 years 5 years ese wade ni gu obi abusua no be ma no betena onye ho ade da ono ba wo fine atena fine ba no onye eya busua balia but enne nyame di bridge bi be dan e be to so ama na be fa so akọ na chi o be tra ni a wagya no no nanom antimi antra no nyame di bridge bi ya dan e be to so ama hallelujah o gidi akase amen kase pa amen enti se railway no et suo sa no a oboa agre ni ntwamu a oboa ne de ya kwansi etwamu a epagya na bo si tren fufu asemba na san kasi enti no obe mix obe ye late enti ama emu bebre ye late e wa brabo emu ye late e wo ye nyam sumu ye late e wa kwantu emu but me no mienu na ese ye bridge e ma obi amen e bi ne nyame de ere abesu hai say me bridge na fa na sam nya den embrew na hu se nyame bi wo ha oye ogefo a obegyew na ba ni se no a ne esi ehu ni se enipa mfrɛn ɛmɔ yɛ nsɛm ayɛ da ne mo de obetia ne sɛ yɛ kisiu na obetia ne sɛ yɛ sɛudin ne obetia ne sɛ wɔyɛ mistake bi waka bibi na nyɛ ɛno na nipa bɛka mo enti ɛso usu gitum sɛ once a wɔyɛ be bridge ni deɛ yɛ betietia wo so na but at the end of the day no onyankopɔn obɛhyɛ ne die ana onyankopɔn abrabom amen yakɔ yɛ message on 1 Samuel chapter 17 Samuel ngoma edikan eti edunson tikemu edikan ne ko radio emi pa me phone why 1 Samuel chapter 17 yamini pa are you ready yanko amen amen na Felicity for aboaboa won dom ano se orekodi ako there was a time
na okubi eda Israel ni Philistine. Yeah, Israel for almost best great evil enemies. The best, the one is Philistine. Aje Philistine ti say uye Israel ni. Ana aje say wan ti say Israel ni adua ade bi wo ba bi. Ana say wan ti say Israel ni bi eye bibi obaba be say ni sesi ya. That's the Philistine. Yes. The spirit of Philistine. Omo de omo mpen koso. Aje say wan ti say ye fro no e ba betom omante. Omba be so da ye boni sesi ya. Ama nyi se na eden asai. Aje say omante say dwuma bi kwan bi abia ma wo. Omba ba sesi ya be say ni sesi ya. That's their work. Always. Omu hurahura om. Enti edubabia omu hu say Israel Nyankopon ne ho odin odi omachi. Enti no they will change the gear. Ombasisa egia no. Ombasisa no. Enti de om kan ne say sese no ye ne mo ye nyina ma mehia mekombom biu. Nemum munyi nipa ba ko nya den emra Yesu yi ba ko ayden aba na se one ebeko na de obedi nkonim no do obelusu no abaye slave because obunim say so many Israel for bom tokwa eko a ebia Israel for be say 1000 ebewu a omo nipa be 30,000 ene wu enti yenye saadi ni bi say 101 ana omo so no mo wani da so some were brand hebia ne ho odin oye giant oye champion oye osaberima wa kufi ni kwala asiem enye se onyiye na obenya atata ne kwala asiem ene wo konye oni nkugu da ende sa papa e bedi animu a ebenya Israel for mo masom ye enti ohene so edia bobo ohene so otini suo enne sa na wati wo abrabom wanya lete bi wati asem bi ba ene wusu ni so unu agifo bia you want to go to the other side now ensuo bi atwam boha bi da ho Acid Radio unni anwode aso obetima cross so you need a bridge agifo bi ba wati say the last week ni tie oba no a na wo bura no ho no oyisu na adwe ne kosa nsuo sansa nim guase aka no emema num na aware na gya no nim guase no nam ayo na mane ye ponte no but no nim so agifo bi ye den eba no nim si the great light bi ye den eba enti osi na Filistifo yenko osi na Filistifo boabo on Adam ano se orikodi akon oboabo ho so mukodi akon he na oboabo won ano no no oboabo ano Soko eye Judah dia no Soko eye Judah dia Soko eye 15 miles between Bethlehem enwa ehono boabo am no ekoko no na obekire Israban Soko ne Asika ntem wo Ephes Dalmim na so ne Israel merima boabo won ano na okokire Israban Ela bonham na otwitwa empasua se one Filistifo erikohia akoko na Filistifo egina mepo sofa ha efa na Israel fo nso gina epo mepo so ofa ha na bonhwa na bonhwa da ontem wati wana si ne kwase o se o ma bo mo ho awie o ti ase ne kwase Israel fo gina mepo so wa ha ena Filistifo so gina mepo so wa ha ena bonwa de eda ontem bonwa kire se amna ne kwase ho ekwan kase de eda ontem we gina no we gina ha eso mko hia in between be gina ho omo hia bridge o me den mo de beko wani beti ba cross bonwa na den akọ obi ani ho ena ada ne mpoa ena we tuma we na we atoma we Israel fo ntimi nkọ Filistifo are ready sam nya den mumra ana mo manye den yemra eteropa bia na brante na begina ho na otwa mo mpoa na otwa urade mpoa Goliath begina no odidi o matem sanse bowo bi yeden edda mo ntem orofo enye se wo de nka wo mpadwuma nyewu
enya so de nkabrabo ne say na wo pɛ no na mo bongo bi eden eda wo ntam. You need somebody to help you. Nyame bo nipa ma nipa. Adu tama esa ye boa ye nuanam. Adu tama esa ye boa obi. Kristo ni adu tama esa okokotoje na ma wudi ma wo nua bi. Unu si situation oda mo ni nye. Kokotoje ma esa o ka obi. Bonwa bi da obi anim. Yare abaye bonwa. Krata abaye bonwa. Abroche se uni krata, nothing you can do. Akwani bebie na so krata ni bebisa wa address wo hemfa. Emra dusi ase eboa ye ho. Emra dusi ase eboa ye ho. Wasi Israel fo gina, Filistin fo so gina na bonwa ye den edom ntam. Na Goliath sori a na empoa nko an wo ye den. O twa wo. O sori wo twa nyame ni ba yenko ye nim ntentem. O se na bohwa da ontam. Na obere ma akatachi. Ode na obere ma akatachi bi Filistin fo nsram efredi. Na ni din di Goliath ofri Gat. Ofri Gat. Na ni tente ye basafa nsia ne Saba. Na kobre efran fresh echeshaniti. Na o hye kobre efran bono akotade. Na nakotade no muduro ye. Ya twabena empemnum. Na kobre fresha kata ho kata ne nan ho na kobre frisia friend pema woni matriso ya kobre fra pema woni matriso na ne pa adua te se entoma wiemfo esadua na ne pia ti kari dade vitabena ahasia na enchankura enchankro ni dinanim na obegina ho osie mu friend rap hwese de wa decorate Goliath said ya wote nipa wo so 6 feet ni hwe de wi nipa na wa hyehye no ho na mu nyina even kura no na ko kyam ade no on say ya no mukuta a year round bi a mo ko a ene na wo de beje wo twade a wo beto eno ne kase no kura no onu continue kuta ma wo obi na so no odidi nanim eba esu obi ti na Bible show efficiency no wase yen hye akotade ne nyina ewu ya Kristo ni a akotade no on akotade akode ne kita no wa dress finiti su kosi ni na ase ba bia ni ho a ekwanda ho ba bia ni ho akwanda ho enti ya Kristo fuoi ese hu say ye be hye akotade no ye timi ni obonefo na eden agina kundim wotimi sore ne wahuri ne wakogina babi se me koye nyame adwuma se me koka nyame asem se me koye sei utam wafuru na wo de ko enti ukona se nye yi a na so ko black e ko gi tuntum be ka nyame adwuma wo de ye ukogi aduro e de be ka ho ne mo so ye hye akotade ni nyinara hwe de we a what describe Goliath how what ye ni how na kodie o ye den wo de ba enti se Israel fo hu sa kodie a e hye papa yi a wan na be ko Wanda beko uhia an roba ni tuo akita na ode ba Ghana police ni kro ni bi e police ni kro no oba ko ni tuo afiato police na no obo oba na se hu ye wabu no matuo no kwa de atofom enti o ga so onko tokwa bi oba de akọ anwode ne wai oba mpo wote wi o oba mpo wote wi ye enti Israel fo asojafo ehunu wie na no obi na obetimi akọ Wesu de nya nyina ne yakabom ne akọhom so one akopɛ na emra obi enu obekɔ ba so na ogifo bi ho na bridge bi ho a ebeba mo ayre afaso akɔ ba bia wodi rodofo nyame onya wate nyame oba wate nyagidi orade mu amen nyagidi orade mu obabie kwan bi ama afom akɔ obabie kwan bi ato ama nyame nipa yekoye nim 8 no say no Ase na obegina ho tie mu frɛ Israel mpaso aka kyerɛ won sɛ adan na mu free aba mpaso yi so ere bakun me ye Filistini na mo nso mo ye so nko a munyi mo berema bi
na onsane mra me nkyɛn sɛ obetumi ne me ako na wakumi a ɛne yɛbɛyɛ mo nko a na sɛ me nso bitumi no a na me so biku no a ɛne mo bɛyɛ me so me nko a saa na ɔtamfo tie ɔmo asom yɛ nyame nipa tie saa na ɔtamfo tie ɔmo ahwɛ mo ehu sɛ Israelfo ni bia ni hɔ bɛma bie ni hɔ bɛma bie ni hɔ ebi vi kuro do 5 feet na ɔbɛdu 6 feet aka sɛ mɛsen wo ne me no abɛko saa na ɔbɔnefo no yɛ ɛnɛ yɛmfa wo nya hwee yɛhwɛ w'abra bom yɛhwɛ ha wa ofiri Ghana baeɛ ne sɛdeɛ ɛbɛduru yɛa no obi no yɛbisa baabi a ofiri koraa ɛne yɛde arespect wo yɛbisa baabi a ofiri ne yɛde arespect wo ɛnɛ nipa hu saa nti asɔre fie koraa ma wonya hwee nyame fie koraa ma wonya hwee because yɛhu saa na Filistifoɔ no ɔmo hwɛ Israelfoɔ na ɔmo yɛ nti da bia na obegyina hɔ a na ɔtwa n'anum moyɛ sɔ nko a memeyɛ Filistiani mommra na monyi nipa baako mmra no ne yɛbɛko ɔne me ko na sɛ ɔkum a yɛbɛsom mo yɛso kum a ɔnom sɛ yɛdan a ɔbɛkum wɔm. Do you have the final say? It's Jehovah who have the final say. Ɔdɔfoɔ ɛmfa de obi ka kyerɛ ɔne mfa nyɛ asɛm ne mmom gye Awurade asɛm di na gye Awurade di ɔno kutoo ɛna ɔka yɛ final. Yɛntoa so 12 ɔsɛ na Filistini no kaa sɛ me deɛ mede betwa Israel mpasua mpoa ɛne dayi momma me barima bi na yɛnko na Saul ne Israel nyinaa te Filistini no nsɛm no yi no wɔn akoma tui ɔmo akoma tui saa na tie o ɛna asɛm bi a yɛteɛ asɛm a yɛte no ɛna ma yɛakoma tu wote yɛ na wakoma tu wote yɛ na wɔbɔ mabu wote yɛ ntin before sɛ wobɛdu hɔ no kɔ appointment no koraa no wankasa put yourself into failure position because nya wate nipa bi kɔ yɛ amfa wɔm nipa bi kɔ yɛ mbuom koraa nti wo me koraa me kɔ yɛ den but ya tro letter na ma se konti na wokɔ sɛ kaka wo panka wo nkɔ ɛka wo pɛ ko anka wo nkɔ nti wo kɔ no ehu ni bibia kyekyere wo ti wo akwa no you make yourself failure ansa no yɛ den wo kɔ ɔse Saul ne Israel forte yɛ no ɔmakoma tu yɛ ɔmo suro kɛseɛ paa ɔmo suro kɛseɛ paa ɔmakoma tu yi na ɔmo suro paara ɛso David yɛ Efretini a ofiri Bethlehem Judah a ofiri ɔfrɛ no Yesi aba Yesi a wɔ mmarima baawɔtwe no ba na Saul ɛna no mu ɛna ɔbarima no bɔɔ akora a na efie akora Saul na David papa yɛ den waba akora a ne fie akɔ animu na Yesi ɛma mpanyin baasa di Saul akyi kɔ ɔsa no na Jesse ne ma mmiɛnsa no Jesse David yɛ kana sɛm de bia David deɛ yɛnka ho school yamana nkobi ɛba se Saul eyi asogyafoɔ no ma bɔ man no ho ban no ma hwɛ no oyi ne ma mmiɛnsa so ɔmnyɛ den ɔmo kɔ yɛ sogyafoɔ na David deɛ ɔnyɛ den ɔnka ho bi enti oyi ne ma mmiɛnsa mo ma yɛ den akodi Saul akyi a ɔmo ka ne kofoɔ ho nyame nipa yɛ njampo na edu wɔ papa ne suma sɛ David nyɛ den ɛnkɔ na ɔnyɛ den ɔnkɔ hwɛ ne nuanom ɔsan ma ne nkyɛwie aburo ne nneɛma ɔnyɛ den ɔfa nkɔmma wɔ ne nuanom ɔmana nkɔ nsapan but ɔdɔfoɔ listen tie bibi onyame sɛ ɔbɛhyira wo na ɔbɛhyira wo no before there no you have to test wowɔ nsɔhwɛ bi text bi a wobɛyɛ den ɛsɛ ɔ text wo David yɛ na ɔkɔ sɛ ɔkɔsra ne nuanom o but na ɔnim sɛ nyame ma no akɔyɛ den akɔko ɔnim sɛ taxi bi wɔ hɔ ɔnim sɛ ɔkɔyɛ bridge sɛ wɔmfa deɛ wɔfa no mu a nyame ano onyam tumi nna di ma me nua baa me nua bɛma ɛtwa sɛ wofa mu na nyame ano onyam adadi because David ne hwan a yɛbɛyini sɛ ɔmɛyɛ ɔhene hwɛ ne bɔde ɔde gyina ne kɛse ɔde gyina ho na wo sɔ tente kakraka yɛbɛtu sɔ adeɛ sɛ ɔma wɔbɛdi adeɛ never ever naka wo nua abina babo no ma ɔmo hɔ no ka nyɔ mo kra ne bɛfɔ mo di adeɛ but nyame pɛ so yɛ den ofa bibi mu enti deɛ ofa mu na wo te ase na wo wuye no there's a purpose me nua ba ma enku ho na no aduro mu emfi nyame akyi enkoduro so bosom ntimi muwa wo
di nyame achi na chi nyame di Amen. na one day Nyankopɔn no obekasa Oh yes. one day obeye bridge bi ama na wafam nyame nipa bra mu ni anse ni atoa so Amen. amen Bring a bridge. be a bridge Yeah, be a bridge. Man of God, so I can't say bridge. Bridge means it's a structure built over something. oh Jesus Bridge ya dia. Structure be ya. And not maybe to me fast on to say be a nsuo. And I say rain road. yeah And I say nipa to me the across so. Ekwa foforo so eti bridge ya dia hu hia pa. Eti say ba wona fam a enipa wo so ese onya bridge o wa brabam. Ema obi ye bridge ema. Jesus Say ba nipa no betumi aye de afa wo so. Across so. ampa O wa brabam. we ye bridge mo obi no obi so ye bridge ma Ema wo ne pastor. Jesus what a powerful message Acid Radio. Already me hu say bridge e ya dia say ben pa brabam mu a eboa enipa. Eboa enipa. If say wo ye bridge ma obi a emanipa no etimi ya de ekọ nanim. Emanipa no so timi hu ade a ya de eda nanim. Ti say train ba wo say your kwan bi wo ha ka afa ho. Train so sa afa ho. Ba say ya ntu barrier na say train ni betwa mu a utimi ya de enkro so. ya bida Utimi enkro so. Ya kwan bi wo kra ensuo na da ho. Sa nsuo no nipa ntimi mfa so. Yi say ye bridge ya de eto so. Na so enipa ne bi ho a omuni mo omu bridge. San say oni bridge kra ya de ye siama no. Na say obetumi agira ho. Na say ya fa oso ana obi atumi afa oso aye bridge a odofo obetumi akọ wanim. San say bridge ade ahu hia awa brabo mu. Odofo enoma bi asi o bridge kwan. Oya adwuma enye yi. Ade bi ado sa beka bia no na e basa. Yare abaye bridge awo wabrabo mu. Ohaw abaye bridge awo wabrabo mu. Na yeso yo bridge bi wo ho a so wo fa so a ema wonya nkwa. Yo bridge bi wo ho a wo fa so a ema wo koduru ba bia eso wo kọ no. Na sa bridge no ono hwan yodofo on Jesus sa bridge no on Jesus etu so o ma sa bridge we ana say sa bridge we ama wa brabo mo odofo utimi enkro so nko ba bia eso wo kọ no. ya bida Utimi enkro so enko ba bia na wo kọ no. Na say na so betimi akọ ba bia wo kọ na ni so ma obi eye bridge e ba obrabo mu. Sa so wo hwe ha na David ye obi a Nya fa de nya hwe. Because no ni nua no mburu se wo ya akora. Ani pa bia ni nimu. Na so enam se David o wa hobrase na nya misuro wo ni mu nti no. Na Yakopon ya de ahuna sie. Ena ma Yakopon do no. Sasa na osuro nyame. No osuro nyame. Eti Yakopon ya de eyi ni sie but ena enipa bebre ho a enipa emuye ena me say ya ho kekanti ana say enipa hwew wo appearance ena de judge nipa so onipa asma si twini ni mu ana say tese ye hu ni ade bia wo ni mu na so awrade de on nanim akoma mu asem eti say na say betimi agira ho na etimi aye bridge ama afoforo a menim say nkunimdie be ye dia. Amen. Munipa bi abimai ose na abra David sorry anopahema no ojani nwan na ohwom no ho otumrika ekoye na Bible say okodu ya no na omano eye dede omano ebo dede okono emu aye dene ogifo bi ni ho oboafo bi ni ho
na Bible say David edu hɔ no ojai nia ekita ne bia egu babia na yɛde mmoa no ayɛ dan asi hɔ na ɔde ne nneɛma gyae nneɛma hwɛsofoɔ ne sɛ ɔnyɛ den ɔhwɛ ne nneɛma no saa berɛ sɔɔ ne nkurɔfoɔ nyinaa ayɛ den ahyia na ɔmudi abobo wane bɛyɛ bridge ama yɛn wane bɛyɛ bridge ama yɛn the Bible say ɛhɔ no ara na Goliath san pie bae ebetwa mo mpoa betwa mo mpoa mo firi Ghana begu Antwerp ha mo bɛyɛ adwuma mo bɛyɛ frɔpo nkurɔfoɔ ayɛ 419 na mo nya sika no mo sɔre a mo de mo si nyame na mo bɛsom nyame na mo bɛsom ɛnɛ so hwɛ holiday kura na mantimi ankobi no plane ticket kura wotimi nya sika no watwa bi krata no wabɔ ho pa ya yɛmfa ma wo brane yɛmfa nkɔbo so wɔ kɔmfoɔ bi wɔ kɔkɔbo nsam wɔne kɔyɛ ma wo muwa acha na otwi ɛbɛyɛ ma wo wakɔ sɔda bɔ mpa ya ba asɔfoɔ na agye mu sika die ɛne na Goliath de ti wɔ ɛna wo twa bɔ obegyina Antwerp top hɔ no a no wɔka wɔ London okogyina London tower no so a no wɔkasa wɔkɔ France ayi kura si wɔ France kura kan si Eiffel Tower no okogyina soro hɔ na wɔtu fam ɛna Savannah Vienna deɛ na mo ma ɛma yɛ kɔbɔ brabɔne na mo de mo sɔre a mo si nyame na mo bɛsom saa na ɔte wɔ no ɔkeka kyerɛ ana mo nim sɛ ɔgyefoɔ bi yɛ dɛ ɛba obi ɔno ɔde ne ho ato Awurade wɔ so a mo na ne magu ase da Bible sɛ na David ti yɛ no obisae na akoa wei kura no ofiri he na hwan ne saa akoa wei hwan ne saa momontoni na saa akoa wei kura ne sɛ na obeyi na firi ɔno deɛ na ɔhene de bɛma no ɛdeɛ na ɔhene ɛde bɛma no na mo ka kyɛn sɛ ɔhene sɛ 1 onipa a obeku papa wei no ɔde ne baba ayɛ ɛbɛma no 2 onipa obeku Nyankopɔn na sɛm yɛ no kware o 2 wanka ne maame o ko David yɛka David asɛm nyinaa yɛnka David maame ɔba bi yɛka David maame wɔ Bible no mu a yɛnka ne maame de bia ne papa asɛm ne yɛ yɛka ɔsi ne papa asefoɔ the father side no obi ani obetua tax enti na bra a ɔmo bae na ɔmo bɛgye Yesu Kristo na suafo ne tax Yesu sɛ me yɛ right sɛ ka me tua tax sɛ men so me feed the kingdom sɛ the David ayɛ no ɛda hɔ ma me but because of peace asomdue nti Peter kɔto dawa ɛnam ɔbɛyi no gold yɛ den ɛhyɛ mu. This is the promise. And whatever future. David said, Obaba Mugwande, I'll do. But tell you who I check. When you know, I could do a check. Oba, or here. Oh, me woman. Or two Oba count on Guana, no. What's the matter? I'll be a bridge to this nation. I'll be a bridge. And you probably by Kuremu. You'll be a Papa Kokwajimaya or Kanasam for most 30-something years about Kuremu. But they don't want to wear a bridge. I've been a Christian somewhere in Kuremu. I'll be a bridge. I'm a sorry, a boo. Be a bridge. And let me know me and say a bridge. I see to a chain Nipabian Hono. The crab is free inside. Obaya bridge ya ye beti eti also. At the creator be fa so. Trata be fa so. Because obaya kwan so obi an fa so. David is meko. Yankin kan, you see a 28 verse 28. 28. No say. Na ni nia panyi Eliam. Ti say one emerima no
Erika Sam. Ɔsi na ne nua panyin ti nua panyin area ti sɛ ɔne nipa ne kasa no. Era bɔ ebu fui. Ne nua area ne bu fu David. Kase. Ɔka sɛ. Adentina ɔsane aba ha. Ɛdiɛ ti na wɔgya enwia na go wura mu wɔ no ɛdɛ wɔba ha. Na hwan na wɔgya enwia no. Hwan na ado ɔbɛgya o obi mpɛ so bɛnya hotɔ obi mpɛ so bɛfiri sugya ne mu obi mpɛ so bɛfiri abrabɔ bɔne ne mu. Enwura mu ahwɛ ne nsa. Na me deɛ minim sɛ wanim deɛ ne wakoma minim sɛ minim wani ade ne wakoma mu bɔne dada mu bɔne dada ɔmo nim ɔmo nua no sɛ ne nua no ɛyɛ wɔrɔ wɔyɛ kofoɔ san sɛ obi a ɔne mpataku ne nyata de ko enti Goliath asɔre a woni nipa sɛ ka wo sɔre first na wo ma wo sa so sɛ ɔhene me nua bi wɔ wura mu hɔ ɔno deɛ nyɛ nipa na ɔno ɔmokɔ na mo ɔne mmoa sisiri ɛmoa mu ne ko obetimi afesi na ka kofa onua bia but now wo jealous onua obi mpɛ so bɛkɔ so nyame di adom be dom wo a na de wo pagya wo nsa wo totwom wo ka nyame asɛm a na nipa do ho ma wurade no ɛne ya sɔre te wa sɔre dam ho ɛne ya sɔre te wa sɔre dam ho enti ya kisu de wo nya so ayɛ ɛno ano ɔde dodo ɛna ɔba da bɛyi sɛ sɛ ɔba saa na ɔmyɛ no yɛnim wani ade no akoma bɔne David akoma bɔne bɛn na ti David mu obi a nyame adi ne ho adanseɛ abra Samuel ɛkɔ sra ɔmo ngo o ɔka kyerɛ Samuel sɛ hwɛ enipa hwɛ deɛ tua ni wa na me nyame mehwɛ akoma mu me Nyankopɔn deɛ mehwɛ akoma mu nyame nim na akoma mu wo so gyina sɛ na akoma mu nyɛ ɛyɛ bɔne jealous me nua ba hwɛ abra wo ngwale yɛ wo de wi na nipa bi pa wasɛm yɛyɛ ɔwadi ne wie no wahu yɛsa frɛ mu case ɛyɛ sɛ woyɛ ɔware wie ntom pɛ sɛ ɔno bɛnante bio ɔm de ɔmo ngware ɛyɛ jealousy ɔse me no wakoma mu bɔne ɛntɔkwa yi tia no ɔyɛ dɛn waba ha yɛkɔ yɛ no mu ɔse me deɛ menim ɔne ɛden ne wakoma mu bɔne dada sɛ ɔkoyi no hwɛ nti na ɔkoyi hwɛ nti na ɔyɛ dɛn ɔsaba biem na David sɛ na mayɛ den na David sɛ na me deɛ mayɛ den me nua bɛ ma wonya wie o bibia ne wo a wayɛ ɛna yɛ town saa no ɔma tan David apam na kɔtena wura mu ɛna yɛyi na ba fie si ɛbɛsoma no so aba na ɔbɛyɛ bridge a ha obi akɔbɔ mpaya ma obi ama ha bi ato no nya ha ketewa obi atu no so obu obi ama so bi ato no nya ketewa the one na obɛka se obɛyɛ bridge no obusua bɛsɔre tia wo wase ɛbɛsɔre tia wo onkuntanom ɛbɛsɔre tia wo nkumaafo ɛbɛsɔre tia wo wasɔre panyifo ɛbɛsɔre tia wo youthfo bɛsɔre tia wo kwafo akora de yɛnka Acid Radio. ɔto nyuma tententen wo ntwa so da ɔno ane nua no ayɛdɛn asɔre tia no wabra wanya hwee abra wanya hwee mote ho na yɛpɛ ɔkofoɔ papa twa ɔman mpo twa wurade mpoa mutimi nka hwee osusu yɛ kristoni ɛna wofu abɔne obi yade nya untimi nka wo supporto David sɛ na me deɛ mayɛ dɛn deɛ na mayɛ ɛdɛn ɛna mayɛ wonya hwee me nua bɛ ma nkoa wo sɔmu a na gye agu amanfoɔ kyekye sɛsia a na kyekyere ɛna Yeremia kae no ɔsɛ ɔmo deɛ ɔmo tadua no a na afefɛ deɛ ne ntani bi ne sɛe wotia na obi yɛkɔfo obi firi Ghana ɛbaeɛ ɛnɛ kɔ ɔno ɔte office a wokɔpa adwuma so wodeɛ woyɛ a woadua so mfifiri ɔno deɛ wannua mpo otwae no ɔde bɛsi hɔ ɛna atetɛ aso aba wonya hwee wonya bɔne biaa ɔsɛ na medeɛ mayɛ deɛ ɛdeɛ na mayɛ ɛnyɛ asɛm bi ntina ɛyɛ asɛm bi nti o ɛyɛ biribi nti ma ɔworo sɛ nyame na wode wo ho ama no nyame na wode wo ho ato no so no baabia na wogyina wafiri wɔ so wonyina hɔ bio no deɛ na woyɛ dididi mmiri bia na yɛbɔ nsɛm a wo se na wahu nyame nti wonya bio no ɛyɛ biribi nti ɛyɛ nyame bi nti ɛyɛ gya bi nti ɛyɛ mogya bi na atɔw ɛyɛ adom bi na atwe wafiri hɔ na wode wonya hwee ɛyɛ biribi nti ɔse me deɛ biribi nti dɛdɛ ɛyɛ biribi nti sɛ wonte ase a ɛyɛ biribi nti yɛmmɔ dam
yadwen sɛ ɛyɛ biribi nti ɔse ɛyɛ bibi nti ɔse ɛyɛ asɛm bi ntira asɛm bi nti na ɔdane ne ho firi ne nkyɛn ɛkyerɛ obi ɔse ɔdane ne ho firi because ɛduru tam adu sɛ ɛna David Peter kan no yɛntie Awurade ni anaa yɛntie nipa ne wɔn ne advisor wɔn ne advisor wɔn ho si ne nnuane nsɛm a ɔka no mmoa bi anim nyansa bi anim nhyira bi anim nti ɛsɛ ɔtɛne ne back ɛkyerɛ no na ɔfɛsi obi foforɔ ɔdɔfoɔ wɔn na advice o wɔn na wɔn ne di nkɔmɔ bi na nkyerɛkyerɛ bɛn na ɔde ma wɔ better turn your back turn na fa ɔkyikyerɛ no na tie ɛpɛ a new face a new bridge a ɛde ɔbɛkɔ the other side a new bridge ɔse na ɔdane n'akyi ɛkyerɛ no ɛna ɔfɛsi onipa foforɔ na ɔka asɛm bi no ara no na nkurɔfoɔ no de aka ne asɛm no ara abua no obisa ɔmo no nea ɔmo kaa no beginning no sɔɔ sɛ saa nipa wei no ɔbɛkyɛ nadeɛ ɔde ne ba bɛma na ware obi a wɔntwe mpranda na virgin na yɛbɛma no ɔhene yere ɔhene ba aware princess aware na ɔkɔtena hemfie na yɛntua tax bio the tax yɛde ma yɛ wɔ ha aburokyerɛ ha afe so a tax yɛtua nyɛ tua ketewa wontua bi wasefoɔ nyina ntua bi wei ade bɔne antua nti maba a makuta koma bɔne mebɛgye obi a wɔdi me Nyankopɔn atɛm mebɛgye ne man firi nsɛm obi sɛ ɔmo saa na ɔmo so yɛ dɛn ɛka kyerɛ ne sɛ adeɛ sei na ɔhene so ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛyɛ ɛnyɛ nkɔ anim ɔse na nkurɔfoɔ no de aka n'asɛm no bua no na ɔte David asɛm no ɔkaeɛ no ɔde kotoo Saul anim David ka sɛ ɔbɛtumi ayɛ dɛn akunu ɔde kotoo Saul anim na ɔmo so te yɛ ɔmo de kotoo Saul anim ɔhene anim ɔse na ɔma ɔkɔfaa no baeɛ na ɔhene nso ma ne kɔfa ɔmo baeɛ na David ka kyerɛ Saul sɛ ɛma ne ho ɛnyɛ obiara akomatuo ɔdɔfoɔ nea wonam mu nea ato na Awurade sɛ nka nkyerɛ sɛ ɛma wakomatu ate amen ɛma ne haw asɛm no de aba wase bibibia bɛtwam na menya mema asɛm deɛ ɛntwam da nea aba biara na ɔdɔfoɔ ɛbɛtwam nea aba biara na ɛwɔ na wieyɛ nea aba biara na ɛbɛtwam nanso onyame asɛm deɛ ɔdɔfoɔ ɛntwam da ɛntwam da ɛma waba mu mmu ɛma deɛ aba no pressure na aba no ma wonyɛ nea ɛnsɛ sɛ woyɛ ɔdɔfoɔ ɔse ɔhene soi mama ba kuma munyɛ den ɛntu ɔse ɛlma obiara kuma ntu na wakoa ɛbɛkɔ akɔ ne Filistifo yi ako ɔse na wakoa bɛkɔ ne Filistifo yi den akɔko na Saul ka kyerɛ David sɛ wontumi nkɔ ne Filistifo no nkɔ ɔse wontumi no mu nkɔkɔko ɛfiri sɛ wo deɛ woyɛ abɔfra na ɔno deɛ ɔyɛ ɔbarima kofoɔ efiri ne mofrase na David ka kyerɛ Saul sɛ wakoa rehwɛ n'agya nwan na sɛ gyata ne sisire ba bɛkyerɛ dwama no firi ekuo no mu a mefiri adi meti no mekɔbɔ no na meyi no firi n'anum na sɛ ɔsɔre tia me a mɛsɔ ne ɔsɔre tia a mesɔ no abɔdwe mu mebɔ no mekunu yɛtie bibi wɔ ha David ɛka deɛ nyame ayɛ ma no yɛ den ɛkyerɛ sɔ ɔdɔfoɔ ɛnɛ deɛ ato nti ɔwura firi mpo abrɛ a woda wo na yɛ mo no nyame ma wo mframa homee ɔma waduane dii anwanwadeɛ Nyankopɔn yɛ den ɛyɛ ma wo ɛnɛ deɛ ato nti wɔwura firi sɛ nyame wobɛtumi adwo wɔwura firi sɛ nyame wɔyɛ bia ma pɛ wopa atenase din ne kae sɛ nyame nya bibi ma wo pɛ anaa nyame nya nsɛnkyerɛne bi ma wo pɛ anaa David sɛ abrɛ me wɔwura mehwɛ magya nwan no sɛ gyata no sisiri ba a ɛbɛkye nwan no a mekɔ no so kɔbɔ no ɛyi ne firi n'anum ɔsɔre tia me a mebɔ no kunu wate hɔ no ɔma no first opportunity wɔgye ne firi n'anum sɛ kakɔ na sɛ sere abɛsan asɔre tia na ɔyɛ dɛn ɛna wobɔ mpayɛ obi sɛ dɛn na abɔ mpayɛ wobɔ mpayɛ adome obi wosɔre abɛtia me na megyina wo hwɛ wo ɔse mebɔ ne yɛ dɛn ɛku no enti wei deɛ ɔyɛ koko bi ma me yɛkɔ yɛnum
ɔse wakoa akum jata ne sisire nyinaa na Filistifo momoroto yi enye se won mu baako anti de Awurade ayema wo mmiri bi atwam asem we pa aye Goliath we echa se egira wo tenten na wusuru wo egira wo tenten na wusuru se wotwa Onyankopɔn atiasefo empaso empoa na David ka se Awurade a oyi mi jata ne sisire ensem no ono ara be yi mi Filistifo yi nsem ni ato na Awurade na wo che wo mmiri bi atwam no sa nyame ne beche wo amen sa Nyankopɔn no ono abeche wo nyame foforo bi ni ho Davida ono a na obeche wo sa nyame na na beche wo nyame ne benko ena so ka kire David se kɔ na Awurade be di wachi odofo nyame be kan wai ba bia wo kɔ bia wusuro biara ba bia ya so kɔ ayamfa wo ba bia ya so kɔ ebe pam no onyame obedi wanim o ka Deuteronomy chapter 9 o ka kire Joshua say Joshua prepare the people today you are about to cross Jordan. Oh yes. I God myself will lead you. Amen. With my consuming fire. Oh yes. Because I know there's anites anak for a day ewo ho moabufo ewo ho obi ti office wo me nyame medi wanim me di me consume fire me twa bedi wanim me koko na ma wo enti ba bia wusura okobia Awurade kan wo do hotfo amen and never free wutia nyame asem wi a prepare ho Monday ba bia su kobia ka kira Awurade se woni wanim watie na asem Awurade do be call na nkumdie be ye wo dia no nyama ye Awurade dia na so de ne ntade ehye David na ode ne kobere fefre ehye eche esoa no na ode nkatabo ehye no na David de ne nkrata ebo na tade no so na ode nante hwe ode nante hwe efrise na wanya enso hwe na David ka kire so se meri ntumi emfa ye enwa na hede emem no wadi so de nakodie nyina ye den man no se gima kodie ne kokko na giye wadi man no se hyewe ni fa wata kranten bo wata so ne ko David giye wo hyeye on 93 ni hwe menua be ma obi atufu awade ni mu obi atufu abrabo ni mu o giye ba o start ye wo hu se ese wawade wo hu se ese wabrabo wanya besum ese wo first na ka wa ho brase pa ye tietia akura no ayedin na so obi advice bi ode ma wo no a wo try no enkoyie wo hu se niam eye west onua san urogu ho wate urogu ho wate wasi David try no wasi na ohene me nyusu bi da me nidi mi kunu atem da me ma mi kunu ankasa nya na duane da da bia me na me siesie obeba ne bibia ye fine me muna ne da me nidi na tem da me nka se wantua anto wi ama me a me nwuro batade ama ne da me nka da na so ene de obi ka obi ama wo ye bi me nua ba sisa go back sa bridge na nye what try enye ebu adu beton suo no ebu adu beton suo no wasi na David try and was ohene where dia me nyusu be da mean to me adro kan kwa adro so da enkomo keka obi no diye ene ode wakoho wo tum se niam ankoyie eniam ankoyie but wasi bra Yesu nchen na obeche wo wasi ni onu hu no ogire mfunso tum no menya me de beche no sa bra bio fana de komma no wo se wo mpe entime muwa emu odru wasi David wurogu ye wasi mitumi fan kokko no mitumi fan trabrochira ha mitumi fan kamanya me ho nsuma Awurade wasi mitumi nsuma Awurade mu mienu yamini pa yeko yanim o na David yifre no ho na ofa ne poma kura ne nsam na oyi emosa akokwa enum efri subon no mu dugu ne nwanhwefo kotokuo ne botom na okura ne ntoboa no asem na otwa pani na otwe
otwepini Felicity ni no na Felicity ni no enso na mmereba na mmereba na otwepini na otwepini David na obarema enso echem no di nanim obi so ne chem di nanim na eba na Felicity ni no toto nani na ohunu David no obuo no animtia efise oyabofra ene nipa hu se oyabofra nyame nipa yen nyina kakra asem we pa ene tam ne biti yen ensem oyabo bebira atra wase ohunu no obu nanimtia sanse we den oyabofra ene ka yesi e pa ene ka betai enye tan na ka cross kakra kapa ne dam ko mu a enye buise nyame nipa kesi ana ka ye bie for lines ya tumu a ana ka be hu course on jai nyasim ketwa enna enti ama nipa ehye so ntade so jacket ena nipa de nam so jacket ne nipa de suma wurade so jacket ena nipa de kwaware ase so jacket ohu David no obu nanim tia oyakwara obetima bompa ya mayare we asa nanso sof ayi eda panipa na odidi na furu fasting kura wonye bi do fasting oko holidays do fasting no yare na kwala ne ye nanso edu tama ombeye bibi manyame na onyam na didi a sema kwala ne wo ya bofura bu nanim tia ibu nipa nanim tia bebre onyame fie nanso enne bridge bi ba me ya faso ya koba bi esi eduru odo efise oyabofra na obre na no ho ye na no ho so ye fe David na obre na no so ye fe na se ne nua no mayi na kotena wura mu nyase ne no ho otan yo na no ho fe obre edi na kotena wura mu obre na Felicity no ka kire David say me your crime na wo de mpoma leba minchen na Felicity no friend nyame dome David na Felicity no ka kire David say bra minchen na memfa wonim mema ewiem no ma ene nwura mmoa memfa wona ma wiem no ma na ewura mmoa ena David ka kire Felicity no say wo de nkrante ne pia ne Pamena ereba benchen na me de asafo awurade oh yes watwa onpoano nyakopo din na mereba hallelujah nyame ni pa ye yemfansia o se wo de utwa me mpoa wo de wanyame na me de asafo awurade my god odofo emra so se wo sori na no obodefo no yiyi e wo mpai bom ko to nyame asema no yade na ba na so se ne man tampim na banya yaresa my god o domeo o de yade ne domeo o de kale domeo o de amanye ne domeo o susu di moja no cancel wo di nyame asem eyifo emra so enya din emra so se so sori na wo kire no nyankopon no ni tumi ne se de ote asafo awurade ye kasafo edom nyankopon onye ba ko nyankopon o ya asafo edom nyankopon ono na me ne ye den me de ne ba wo so ono na me de ne ba wo so abraham wa kiusu no say last week rabbi preaching all kan amudu oba ne call yesu nchen call kiusu no obodwaman ti yesi na bo because of the law of Moses ana yesu susu di asema wo o chiro ye de onye boni da no what you say sana Ghana for eti o obi saka na ni question na o answer wo no so ama answer a question what you say na fi igina ho enti enkwafo no be on beto mbo na go no mai de o mako abra o kasa no e na David ye din a anka na no sem keke kura na edomi no ba David so sorry ye but the nyankopon no e di campo no ti before say David beto bo na onyame asake ne dada wo na onyankopon wa sake ne dada wo waso okono nya wo kon eyami awurade me kon eyami nyame e na me kon tabra David di nyame asam nyame di ema no na nyame akoko no dada wo abona hwo no ye tiase awuo e na wo gina ho obi a ne cham eso obi anka bo betimi abo no but nyame nim
o self no ni weak point oni baby a obono a ebeka no sorry say na wakoba ne ho nyina aka na ni hu nko a ne kwa ne yeden ehwa ni nyame so de bo ne yeden ebefa odofo me ha ho wo de bompa ye no nyame na betere mpa bo no okay Revelation chapter 8 2 on corner wasi ye bompa ye say ya epa ye ne ko ekwa obofo ne jempa ye no no de agu ya awam no de incest agu incest ya dia e ma smell e ma de bon ehwam sanse empa ye no yenim ni aye ka yenim ni aye ka to no nyame na be siesie empa ye na ye amma ye wasi na ye bompa ye ne wi a wodi gu we ni mu sa no a wasan de akofolo mu chia no so akofa ogya ye den aku na wi a wo be to abasasi so to de hwadwuma e wo ho obebo ebeko obebo de ya wan ba be fa no de incest aka ho no wasan de akọ ota ne so no afa egya ne nyame odi agum ansa no wato enya dwuma keto a ti se wo bompa ye ne maya odofo ebeba oso oto na se ba ebi di tender ne ba ebi di fire ne ba ebi di asasi wo so ne ba ebia no mpaye no ogya ene se yadwuma ebia me de no tender ebia wo de asase wo so na bibi bubu wase abra so Paul and Silas omu worship awurade bompaye worship ye no da no fodum ni wo so ye wo so yi because ya tompaye na ba orofo this a time as we face the mra so say ye bridge ma ye nuanom obi hia krata obetima boa no obi aware no wona betima boa ma ware na ye be a bridge ma aware no entimi koso oh obi padwuma won se wadwuma mu akwanda ho be a bridge na yentimi fa no so nya dwuma nye obi aye junkie ene nam krom ebia wanimu asam nyame nam so betache no be a bridge but once I will a bridge no unua no be so let yawo wabusua be so let yawo o ma be so let yawo ukunu be so let yawo wo yire be so let yawo sansa obonsam wase yen so de tie urade ne nasem me mbbo na wasra no enti opekwa na obefa so sansa Judas Iscariot obi ere mu no bonsam wura ne mu enti obonsam obetima yusu onipa bia osofo kro betima yusu no sansa wo ye nipa o mani mu kwan pe obonsam beba wura ne mu but don't give up don't give up na onyankopon awieye no obeshira amen na wani mu nwu asida amen be a bridge nyame shira nyame ka ho nyame nipa afa yewie amen be a bridge odofo adopa me no mi ne me pesa yes David me pesa yes David amen na etimi be the bridge so David ye bridge ma Israel because no onipa mu no you said no baby no won na onipa nkan no Jesus because tamana Felicity for Israel for be kono ama Israel for tim say ye wo bere ma bi anasa ye obofra bi a obefiri ba bi aba o ma dwene anyo o mo say David betimi aba because David no one sasa nipa bi ani David mu sa na nipa hwenwo odofo nipa hu say wona nworo hweni umu hweni umu nanso so ba ma ho kwan na sa urade etimi aba umu a nipa be hu ne ye wo mu Jesus odofo minu mi onu ha ye hu ya ye hwe say dey sasa Bible say o say we are mirror what I say nipa hwe ye nipa ehwe ye minu mi onu ye hwe ye ne ehu de o Kristo mu David no obia mu no nanso na enipa bi wo David mu na enipa bi wo David mu tini bi ne busa na unkra ba ye de wa ha sasa wo enwura mu ne de wakoto wo de na sa wo be hwe dwan epanifo na ebeko atetro na ebeko because ye hwe Goliath oro finimo frase o de ase eno wakoa eto oro title ekuta no bukrofo masa enum kasa krama Israel for eyemre enum kasa eba Israel for emre odofo obi anu masem ti oza na wa emre why weak ka o kan do no
oba Kristo so mu no na kenya ho but enam say enamfo bi en ensem ya ka kire wonti no ena wa emre untimi nkeka ho kura wasore mu untimi nkeka ho ena oba nyame mu no enoma onamfo no say enoma nkoye ma o ode ne oba Kristo ana say oba Kristo mu ese enoma nkoye ma no obo pa ya aba won ema wa bo pa ya aba adwuma no onya bi nye eti onamfo serew eti ama wa ba mabu ama wa ba mabu odofo kenya ho so be kenya ho David na ba ma mu o sa no nim ni pa Yakobon ade ade ama no nim die nyame adua woni mu Radio. ezo ka tese ma me ka tese se ma me nsan mekọ ohini anim na mako ka tese me ni okufo ibeko me ni David Goliath beko me ni Goliath beko sa be ma no ogina ho a wo di David tutu no ho enye ye odofo say nye tenti anase school awakọ anase ye kan say degree ene ye de sum nyame o manipa mu kitwa bi nanso de wo mu no eso chen de wa de e wo wiase bible say de wo mu no just the bible so onsusu honhom na ode ama onyame onsusu honhom na ode ama ema obi nka wadom na nhye ema obi nka wadom na nhye odofo manipa e wo mu no empie ye bridge ma obi na obi so mitimi fa oso na foforo so timi nyankwa amen erade ka ho na asema ebe erodofo ye fa asem no ye fa mobra erade ka ho o Yesu Kristo di mu adom ni okay Hebrew chapter 10 verse 35 osi enti monto monam ye a ewo akatua kese no ntwene na boaseto hia mo na se mo wie die Onyankopon pe no ye a monsa aka boshe no odofo boshe bi wo ha ode me de ba age edi kan eye bridge no emo mo fa so koduro no mo koduro a nyame aka se ampa akwapa no fa kwafo wadi kakra yesu no ase inshirane apatafo na won na obefre Onyankopon ba onyame ka onyame nhira wo onya okese sa asem nso wo ho bi ebeka ye bie phone lines na tumu obetimi afre na won so one atiefo ne ye nyina ya hye ye nyame dia ma ne nia wuchie ne nia won so ode beka ho enti me kan lines no atumu na wa frɛ sa be wo lines na obetimi afre wonni so a or outside the country 0032 code no country code 0032 no was about 32 bio no about 906169 0032 32 bio 906169 second line is here 0032 32 bio 949081 0032 32 bio 949081 and the like can like can yajuma we so offense and WhatsApp